Mesan so ma wakɔ abaaba Atɛnkye TV. So wohwɛ Atɛnkye TV a, na mesrɛ sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share sɛnea wo nua bi a ɔwɔ baabi a ɔno nso ɛnte nea ɛkɔ so wɔ Ghana kurodua mu ha no anaasɛ Nkraman mu ha anaasɛ Ghana kurom ha no, ɔno nso bɛnya bi atie nti na wahyɛ sɛnea wo nua bi bɛnya bi ate. Ɛnnɛ yɛrekɔ Kumasi, ɛyɛ abaamua bi a ɔrebɔ ne bra, ɔno wotumi hu sɛ bra no wɔrebɔ no wasi ne fie, ɔwɔ cars ne adeɛ, kyerɛ sɛ chilling paa deɛ, bra yi ɛrekyili bi ne ano ɔden. Na adwuma a ɔyɛ no wɔmfa nsieeɛ, obiara nim sɛ ɔyɛ ɔbrowse, ɔyɛ computer guy. Ɔgye aborɔfoɔ yi sika bi na kyerɛ sɛ ɔdupu bi na ɔyi bi na kyerɛ sɛ adwuma a ɔyɛ ano no a obiara nim sɛ ɔno deɛ ɔyɛ internet guy a yɛfrɛ no Kumasi big boy ne din no no sɛ wodi Kumasi Kejetia anaasɛ Adum anaasɛ wode si Kumasi kurom roundabout hɔ na wobisa sɛ wohwɛ big boy a ɛsiane sɛ ne din ne sika kakra a wanya nti ɛne huhu kakra a ɔyɛ nti obiara nim berɛ yi paa ɛyɛ big boy Kumasi big boy ne din no no. Berɛ a yɛabɛfiri mu yayaaya, na ɛkum no a yɛkum no, anaasɛ owuo no a ɔwuiɛ no, ɛnyɛ ɔno ara na ɛde ne pɛ wuiɛ. Ne fie paa, ne fie, ne car a ɔsi mu no, yɛda sɔreeɛ a, yɛku berɛ a yɛyɛ Kumasi big boy, yɛku no atum. Na yɛkuu no tum nso, n'agyapadeɛ ne ne nneɛma, ne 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 nipadua no bi nni ne nipadua ho. Yɛyi n'ani, yɛtutu n'ani, ne tɛkyerɛma a ɛda n'anum, Yɛate afiri hɔ. Kyerɛ sɛ, yɛ, yɛasɛe no, yɛadi fam emu no a ɔda hɔ no ankasa. Yɛ, yɛ, yɛatutu ne ho nneɛma nyinaa. Na wohwɛ mogya a na anka ɛwɔ sɛ yɛde ba na wohwɛ bi, nanso ɛne anya, yɛntumi mma wonhwɛ saa. Yɛko berɛ yayaaya. Na wohwɛ ɛyɛ ne nnamfofoɔ, nea ebinom atwerɛ ato wɔn page no, na ebi atwerɛ sɛ, eh, don't be greedy, don't be greedy. Ɛwɔ sɛ adeɛ no wokyɛ no pɛpɛɛpɛ. But don't be greedy saa na yɛatwerɛ don't be greedy boy ɛwɔ sɛ wo share no equal na obiara anya ne deɛ na wei na ɛwuo no yɛntumi hu sɛ sikasɛm bi ɛkɔɔ so ɛnɛ yɛ Kumasi big boy yi ɔno ɛtena nkorɔfoɔ deɛ so o yɛntumi nhu a yɛakye no ahyɛ car mu a yɛtutututu ne parts bi afiri ne nipadua ho a ɛnɛ sɛ hefa na ɔkɔ o ne ne na part bi deɛ ɛnka ne nipadua ho a ɔde wo akɔhyia Agya Onyankopɔn. Mesrɛ Adansefo a epie mu rekasa fa ne wuo no ho no, mesrɛ yɛntie wɔn mmra seesei ara. Hello, good morning. Mekyerɛkyerɛ mo nyinaa. Mhm. Ɛyɛ guy no a mɛposti no no, wawu, yɛ, wawu. Nti, mehu sɛ eh, obi retwerɛ sɛ eh, because ɔyɛ game boy nti no, azaa na ama no awu ne adeade. Sɛ yɛka sɛ aza no a, ɛnyɛ sɛ azaa no a sɛdeɛ mo ka no no. Fine, ɛwɔ mu sɛ ɔkyate but sɛ ɔnwie adeɛ. So wate aseɛ? Ɔkyate a ɔbrowse like ɔbrowse browse yɛ nyinaa no, mante sɛ wawie obi adeɛ da. So wate aseɛ? Menim Budo ɛnyɛ nnɛ. Then time macro, macro abɔnten so, ɛnyɛ easy. So wate aseɛ? Ɔno no, n'ani na ɛyɛ den but ɔnyɛ basabasa saa. Nti sɛ asɛm ba na sɛ monnim mu a, ɛyɛ a monnya abokyerɛ. Me, menim Akwasi Budo personally, menim no. Ɛna menim no na menim no nso menim deɛ meka. So moate aseɛ? Nti sɛ wo yɔnko awu, fa no sɛ wo busuani bi no no, anaa wo nua bi no no, ka bɛka sɛ, Ɛɛ, ɛsiane sɛ ɔbrowse na ɔyɛ game boy nti no, ɔnwu saa nkwaseawuo yi a. Ah, me nua, nti atwa yie. Ɛyɛ asɛm ba mom yɛnya abokyerɛ wɔ nneɛma bi ho. Ɔno wawu o, ɔkɔ, ɔde ne deɛ kɔ. Although yɛbɛsu, yɛbɛdi awerɛhoɔ, na wo a wote ha no wonim deɛ wo nso deɛ ɛbɛyɛ. Anaa wo nso wonim deɛ ɛbɛto, wonnim. Nti ɛni kwan sɛ obiara ka nkwaseasɛm wɔ obi wu akyi. Sɛ wonnim a, na woayɛ dinn. Sɛ wobɛtwerɛ RIP a, na woatwerɛ, wontwerɛ a na woatwam na wokɔ. So ate aseɛ? Obi awuwu yaaya sei, yɛtwitwa wo yɔnko bɛrima sei, adɛn? Ana bi mu yɛ so mean and heartless saa? Bɔne bɛn nko ara na ɔyɛɛ? So ate aseɛ? Bɔne bɛn nko ara na ɔyɛeɛ? Obi ba, moaku no sei. Mm. Budo, rest in peace, wate? Nyame mfa wo nsie. Why? Wo nko ara na wonim deɛ ɛsiiɛ na wo nko ara na abɛtumi aba abɛkyerɛ mu because ɛsi a no yɛnim obi anim deɛ ɛsiiɛ na obi anim kwan fa so ba nti wo nko ara na wobɛtumi abɛnyane no abɛkyerɛ deɛ ɛsiiɛ. Why? Mm-hmm. Peace out. Bye bye. Ɔbaatampa foɔ na ɛsɔ mo ase travel and tour foɔ ɔmo deɛ ɔmo yɛ ɛ akwantusɛm nnwuma nko ara na ɔmo yɛ sɛ wobɛtu kwan pa w'asomdwo deɛ. Frɛ Ɔbaatan Pa na wo ne wɔn nni nkɔmmɔ. Wɔbɛgye wo so fɛfɛɛfɛ. Makra wo.